Paul na ɛkasa yi, St. John. All right. Mekyia me nua Apam Dadaa. Yo, mepakyɛw Apam yɛtie o. Kakra a meka akyerɛ me nuanom sɛ NDC ne NPP ne sɛ, ɛnyɛ party no na ehia o. Ɔman no wuo no, ɔman no wuo. Party no sɛ party no mmɛtena so. Obiara wɔ opposition a, onim ɔman bu. Ba wɔba bɛtena mu a, sese deɛ yɛn nua me NPP no, me medɔ ne sene me nua na ɔte hɔ no. Nanso yɛbaa ɔman mu no, yɛteaa mu su guu mo so a moamfi yɛn. Te sɛ yɛresu gu so ɔmfi. Party no yiedie nko ara na mohwɛ. Party no sɛ ɛyɛ yie a na ɔman no nyɛ yie a, ɛrekɔ sɛn? Ɛkwan ketewa wei fiti Ɔfankɔ kɔ yɛka no sɛn Nsawam. Yɛntumi nyɛ. Na mote hɔ na party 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 nsa mmra. Party bia ɛbɛyɛ kakra yɛto aba obi annya bi mu. Nti mopɛ sɛ moyɛ ɔma me nua wo deɛ mo obi mmra bi. Bye bye. Ase meda ase paa sɛ ɔbaeɛ ma mefa kɔla. Mepakyɛ hwan na mene no kasa yi? Pakyɛ original poem de ho hia me na ne mekasa nkasa firi Sompa Takyiman. Oh ok na bɔkɔɔ deɛ. Prof Nyame adom biribiara bɔkɔɔ. But. Ɛsei deɛ yɛsrɛ Sompa Takyiman mo nso mo yie ma yɛn na aso ante ankɔ biom. Ah saa agya dam. Ah na seesei gya dam. Ɔn sɛ nansɛ na wo nte me nka. Ah Na ɛyɛ mepakyɛ me. mepakyɛ mepakyɛ ma yɛntie wai. Prof ma me nkɔ asɛm so na NPP foɔ deɛ sɛbi wɔn aso ɔden o wotunu fo koraa mpo a ei hmm ɛyɛ asɛm ah Prof ma me nkɔ me nua no deɛ nso DSTV menim deɛ nti a sɛbi wɔn nte so a wɔn ayɛ wɔn ho twintwan wɔn bɛ so wɔn bɛte so ade no baabi a yɛ sɛ baabi a yɛ na me dɛm wɔn sɛ nti Ghana Prof yɛsrɛ o wɔn man n'ankasa ntumi nya Yɛn national TV no a yɛwɔ no yɛntumi nyɛ ne kama because DSTV yɛka ho asɛm ɛyɛ adeɛ mmienu pɛ bɔɔl na ɛne ebi a ɔbɛnya news bi a wobɛtie nti ɔman no yɛn ankasa yɛntumi nya bi nyɛ deɛ kama na yɛntumi ntwa saa nkurɔfoɔ wɔ se mmɔ kɔ ɛnyɛ international bɔ na obi paa hwɛ a ɛne ebi a news na apɛ akyerɛ no DSTV nka ne nso mfasoɔ pɛ ɛwɔ ɛwɔ ma Ghana nka ɛne deɛ nti wɔn nso wɔn nte so a wɔman nyɛ ne deɛ yie na yɛn nso so yɛnya yɛ so mfasoɔ ɛnna ɛbɛboa na yɛnya wɔn na wɔn nkɔ wɔn nti so wɔn nso wɔn mfidie na mu wɔn nkɔ meda ase me nua. Yes, mpatsɔ wọn na mene ne kasa yi. Ah, Kɔmra Bɔkyi Kimpozo ne Techiman. Yo, Kimpozo Techiman mpatsɔ etie wae. Yo, meda ase Kɔmra Bɔkyi mabɔ aba so na menkyia ne adwuma pa a mobɔ. Ah, Kɔmra Bɔkyi Akotiaba ndɛ na NDC fo ɛtɔ mo primacy no deɛ mese yɛato yɛ primacy no ayi yɛ candidate dada. Medɛ mesrɛ two political party no nyinaa sɛ yɛ deɛ esi Ablekuma North no yɛmpɛ sɛ bi bɛsi bio nti yɛsrɛ Onowu ayi ah, police panyin sɛ yɛsrɛ no ɔno ɔma security no nyɛ tight. Okay. Yɛmpɛ pasapasa bia yɛbɛkɔ akɔto ama no bia na asomdwe ba da mewɔ gyidie sɛ sɛ na aban no kɔ deɛ ɛnkɔ yie NPP candidate no ayi no akɔtia no ɔno na ɛbɛwe ne ɛna DSTV nsɛnsɛm no so sɛ bi ne boa yɛ den too much ah ɔmo nte so na gyina kura ɔmo population kura ɔmo boa mfo na Ghana ha wokɔtɔɔ yɛ nkyɛn asa bi mu ɛyɛ 11 million 12 million ɛnso bɔɔl nko a na ɛyɛ dɛn yɛde hwɛ o wokɔ DST ayi no kɔ akɔhwɛ bɔɔl a ndɛ Champions League ɔmo atum akɔ 5 series 6 series wobɛka ɔmo sɛ ɔmo kɔ kyaagye a ne boɔ yɛ dɛn ne boɔ yɛ den nti me ne minister no yɛ adwene ɔnhyɛ ɔmo ano ɔmo nte so ɔmo ante so aboa bi ɔdɔ ɔmo bɛfa so Me me meda ase meda ase meda ase pastor ɔba adwumadie so ya mepa kyɛ hwan na mene ne kasa yi. Akafia ni ho na ɔsɛ ɔte ne Oh oh akafia ha sɛ afei na power aba mu akafia metie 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 katamanto bɔkɔɔ deɛ. Oh Yehowa dom wo sɛ kanta deɛ mo ba yɛ yasɛ mo mu twe. Ah yɛ da ase. Amanfoɔ tie mo paa. Ma me ntia Dr. Brane Champon. Na me ntia Justice Kodua Frimpong, Safia Mohammed ɛna Kankan Boadu. Eh Prof. Eh na eh eh ɛfrɛ sɛ NDC man book ɛfrɛ sɛ Batman. Ebo Batman anaa? Man. Prof. Movement for change. Ebo Batman na meka o. Ah Ebo Back Ebo Batman deɛ wɔ ha o. Ah me se sɛ ɔno na mefa. Mepakyɛ yɛtie o. Sɛ ɔka kyerɛɛ sɛ ɔno NPP no ɔfiri mu 2010 ɔno koraa no na ɔwɔ mu no nti na yɛntumi mma power nti ɔfiri mu no ɛna ɛma yɛbaa power. Mentee sɛ obi aba ɛna meyɛ NDC ni na mefiri mu da biara mo firi NPP NPP ɔmo sɛ ɛyɛ party ɛyɛ papa wafiri mu wokɔ afei deɛ ɛkɔso aba wakwati a wabɛtena so na wode confusion ɛnyɛ wɔ asɛm na abɛka no yɛbɛgyina so yɛnim sɛ akwatia hɔ no na wɔka biribi sɛ ɛyɛ akumiyɛ campaign yɛayɛ sɛ wawu na ɛyɛ sympathy mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ no ne party NDC atamese wuyɛ ɛno na NDC foɔ gyina so a Ghanafoɔ hu mmɔbɔ ne na na sɛ na sɛ akafi a ɔno ɔnyɛ NDC ni o. Ah, ne kasa no kyerɛ kasa no a wɔkasa no kyerɛ ɔnyɛ NPP ni ɔno akan ɔse 2010 because ɔno wɔ mu koraa no na yɛn yɛn mma power ofiri mu ara na yɛbaa power nti no ɔno. Wahu sɛ no ɛmmoa no. Na deɛ meka ne sɛ, deɛ ɛtɔ so mmienu ne sɛ ɛɛ ɛɛ DSTV deɛ na yɛka. Yɛbɛsrɛ minister no ɔne wɔn nka no bɔkɔɔ na sɛ ɔbɛte sɛ nea ɔsɛ ɔbɛgya ɔbɛpam wɔn ne ade ade no a na mmabu no a ɔpa no wondwene nnipa a wɔyɛ adwuma wɔ DSTV no anaa wonim a wɔka sɛ ɛyɛ a yɛnya wɔn wɔn nkɔ mmom nkɔ no. Akafia Akafia maame da ase na mefa the next caller why me da ase. Ɛtɔ ɛyɛ yi a na abɔ yɛ nyinaa na workers no so yɛnwene workers no ho bi na obiara biribiara nkɔ kamakama na apam wɔn saa deɛ a ɛnyɛ. Me da ase Akafia sɛ ɔbaeɛ. Yeah mete wo nka pakyɛ ɔdin ne baabi a ɔkasa firi. Mepakyɛw bebree Paul na masan aba no kakra a meka ne sɛ Yeah. Aban aban yɛn ara yɛaban NPP ne NDC wɔn na tumi ba power mesrɛ wɔn G G GTV GTV sɛ aban sɔ n'asene a deɛ DSTV yɛ yi DSTV naa na ɛbɛsesa ne nneɛma kɔ aban abu n'ani agu so ara G GTV yɛnhunu deɛ wɔn yɛ ɛsɛ GTV kɛkɛ deɛ kɛ deɛ DSTV yɛ kɛ wɔbɛtumi ayɛ aboro so yɛsrɛ sɛ aban wɔ biribi a wɔbɛtumi de aboa Ghana a Menka sɛ Mahama nko o, ɛyɛ NPP ne NDC wɔn na ɛtaa bɛdi aban no. Sɛ wɔn wɔ biribi a wɔn bɛtumi de aboa Ghana, GSTV deɛ wɔn yɛ yi, wɔn bɛtumi a, GTV bɛtumi asom na wɔn ate sɛ wɔn nneɛma kɔ. Ɛti yɛ aban wɔ biribi a wɔbɛtumi de aboa wɔn fa mmoa yɛn na GSTV wɔn te sɛ wɔn nneɛma nkɔ. Me nua, bye bye a, da ase. Yes sir, me pa kyɛw hwan na me ne no kasa yi? Wei yɛ wo nua Felix Bell Ahenkwa Yilɔkrɔbɔ. Yo, Felix Bell mpakyɛw yɛtie o. Yo, meda ase. Ma menkyia me nua Felix Yaw Dankwa Tema West incoming first vice. Na menkyia the incoming flag bearer Honourable Kennedy Akon Preko Ohene Agyepong. Eh, grass roots foɔ yɛadamfo no no, ɔno na ɔba a ɔbɛtumi aboa ɔman no ne Ghana youth. Nti no, yɛbɛto ama no. Na me deɛ meka ne sɛ, na me nua NDC ni na ɔwɔ hɔ no, ɔse NPP abɛbu ɔman no toro paa, yɛabɛsɛe nneɛma, nti wɔn na wɔbaeɛ a sese wɔn yɛ nneɛma yie. Mebisa ne sɛ, mmerɛ a na NDC wɔ aban mu ansa na NPP bɛba no, yɛwɔ kurom ha dumsɔ a ɛgu amanfoɔ adwuma a ɛma nkurɔfoɔ adwuma sɛeɛ a yɛyi nkurɔfoɔ adi afiri adwuma mu, ɔwɔ kurom ha. Yɛwɔ kurom ha ɛberɛ a biribi ansi wɔ wiase, nanso no yɛn nuanom atikyafoɔ kyerɛ adeɛ for 3 years, yɛtua wɔn ka just 3 months, ɛnyɛ NDC aban. Yɛwɔ kurom ha saa time no na hwee nsii yɛ, nanso no teacher training allowance na esi training allowance yɛkyerɛ mu yɛntua, nanso yɛbaa yi no na COVID wɔ hɔ, teacher training allowance na yɛtua ɛn na atikyafoɔ ankɔ adwuma, adwumayɛfoɔ ankɔ adwuma for one year. Aban yi nka sɛ menni sika nti mentua mo ka, wɔyi obiara di, ɔtua obiara ka, wɔyi obiara di. Nanso ɛnɛ a hwee nti no yɛ yɛyi Ghanafoɔ adi afiri adwuma mu. Ɛ COVID a levy a mode yɛ campaign, mebisa me nua NDC na ɔwɔ no sɛ ɛwɔ hɔ na sɛ nni hɔ. Wei ne abɔn papa no ɛ woso de 24 hour economy ɛba na sɛ obi si one district one factory a wosi ɛno no mefa nyɛ adwuma mentoa so, ɛna wo 24 hour economy no ɛbɛfiri hia aba. Wei ne aban a ɛyɛ nneɛma yie no. Mebasɔ Felix bɛɛ maame da ase, maame da ase, maame da ase sɛ ɔba adwumadie no so. Wɔfa ho te sɛn? Me ho yɛ paa. Ah, KBBB ne ebu ne sika. Ee, ke mete wo ka kyɛ sɛ wo ho yɛ deɛ. Me ho yɛ paa. Good, good, good. Mepa ma yɛntie wae. Na aha deɛ no na ayɛ sɛ adwuma no ɛma so nti no yɛntumi nya mo nti no yɛ te sɛ deɛ ɛda mu. O sɛ ɛda mu wɔ ho. Ae. Okay, yɛtie o. Eyo, mi da ase. Na wo deɛ nkɔmɔ a mo die, mo nka kyerɛ MP foɔ sɛ ae sɛ Nyame yɛ adom manhyia koraa na ne di ne sɛn by election ɛba a NDC ɛkɔgye na akɔtia deɛ sɛ ɛyɛ simple de ma yɛ. Na Sam George so ɛɛ adwuma a wayɛ no nokorɛ Nyame anim sɛ nkokorafoɔ nko apaa na ɛbɛtumi atɔ na ɛdi ne sɛn DSTV na mmeranteɛ ati hɔ na ɔmo ntumi nyɛ access to DSTV nko adeɛ a wɔnyere ne ho na wɔnyɛ adwuma no sɛ ɔmo sɛ ɔmo ne ni ɛnyɛ adwene a wɔnyɛ dɛn wɔn wɔntwam na mo nyinaa mo use Nigeria no na yɛnhwɛ sɛ ɛbɛboa ɔno amu a Nyame nka ho meda ase. Yɛda ase, yɛda ase. Yɛmfa ɔfrɛ ni bi bio, but Roger. No, Aboji. Yeah. Mpacho. O de call no ɛbɛfa wa mama no asi. Ah, ɔde kɔ bɛyɛ dɛ o kasa wie yɛ. 10 seconds. Mepatwɔ, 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 meba. First time ɔkasa yɛ no, one mama rebate ɛna ɛkɔ yɛ. Abochi. Yes. O de kɔ esi mu sɛ time sɛ 10 seconds. Okay, wode 10 seconds yɛn si phone na mi nkɔ. Nti Abochi, deɛ meka ne sɛ, sɛdeɛ tie bi a, party mpanimfoɔ de nhyehyɛ gu kwan mu ama asomdwe aba Akwatia. Party individual bi a ɛsupport deɛ party foɔ yɛ no, ɛnɛ teams ne nyinaa, executive, obiara ka bom a Akwatia campaign no egyina hɔ. Ɛnyɛ sɛ bi a yɛkɔhyɛ bɔ, ɛyɛ nneɛma dada a ɛyɛ nua ɛyi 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 yɛ yɛ de waka baabi Ns Kumi. Ns Kumi, nneɛma papa a wahyɛ ase a ɔyɛ no, ɛno ho adeɛ ɛna ɛyɛ Akwatiafoɔ ɛkɔtoa so. 6 months dɛ na dɛ 6 months, 6 months dɛ na wayɛ, 6 months dɛ na wayɛ o. O so deɛ na wayɛ, obi a owu yɛ wɔn ho ante ne ho adanseɛ. Alright, bi da ase, saa adanse na ebedi n'akyire. Me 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 da ase, me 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 da ase.